exercise. Case number 2. Ana ayi. Eyi na ana free bar here. And crying. ACCRA Accra. Bubu yashi. I just said you would jiri degu. Bubu yashi. Why no one could do? Reverend Isaac Kwashi Kwansa. I know. Hey, Kaswa. So for Kaswa. Atia too. God, Kaswa. And can say. Also for go free Kaswa. I said, we be on it. Mammy. And I don't know why when you are my dear Bassett. To any exercise. Nyame adom ye ma. O ba yeso yeso e Bible, Quran and focus ya kasa prekushina kubodia any cross opede. Pacho me pe Bible. O ba ya sorry. Pacho me free be ma no oba me ma no me de me hu rap Pentecost. You praise him. Hallelujah. I'm up. Can you fato Bible so. Na bodi eya me ana ai. Eya me ana ayi. Inside the Bible so. Inside the Bible so. Sa semo ameke. Trodo. Minitro. Me ndentro. Nyame boa me. Order. Asembe na dia bedawa. Pacho. Reverend Isaac Kwansa. At the age of 11 years, and someday me wo fie no suma mama bi wo ye fie ye friend na esi na obefre me so Isaac si me behwe ade ma no nti me ko ye no ode me ra adan mu edi cane egina me so di blade twa me nsa edi me nya moja pam na oka kire me se me ko fie ama me mbo ebus me mame tobo now how many years? 11 years. Ena Reverend Kwansen esoma afia mefro na na mo ne kwaso oba ye fie ho obesoma soma ye nso wo ye mame na satam nyina no wa sofo satam no ndi sofo na otimu area pacho me mame aboa ne da nti wo e bra pani a otimu area ena osoma afia mefro bra 11 years pacho yo to aso se me odi wo kwa e no twe aba odi ken nankasa na odi gina me so se me family and no yere me nsa no na me mpese me because of ken no dey twitwa me nti na hu bo me nti no or the blade ne twa me nsa no no so twa ne nsa no ka say ne obeka bia no me kan di nechi nti o kan say me ade we ya oni me ye no say me nim na me fa dechi ana ye ntem titi a either say me wu ana say me bodam me bo ma wu fo nso amane a ne say ya na betu mi nti hu bo mi now how many years? Pacho na we nyin by on pese ye be hu ni age na nkasa nti me on yes ano ni me edaye nti me pacho na la be na bi ne mo pacho me no obi anya bibi sada mo na anya we ya me ya nso ehu ni nti mantu mi ambo me ma me mu amane love trying. Let me Jaya Oka one two young grandma bay. When you now one prime. Levy one prime. I did Agena Boko account annuals. We're so materials. Okay, one more mammy money. Joy who needs a man to now levy see from what to men and trade. Men nancy boko of why bowl again. We bowl again. Hey, what's off for Kwansa? I said when you feel. Now someone be feel. It will be no say what they break coffee. One can. Pacho da. Yo. Nte edide mu na obeka che me se me nkoja na tema. Na me ko school pacho an. Me ko school. That time na fi na ya call class 6 in fitiase na oni me dwane ko she tema. Nti me wo fa mo ni me ma me mu ehwehwe ya ekiro mo bechi no. Nti ye bechi no ode achopa ebe mu ma ye belin no. Nti ye belin no san be that now do two now how many years? Na 11 years no mo. E na papa pani mu sa no 2 kwan e ko she be bi no ko de da ya.
ɛna mo ba yɛ ne gya no patron ka sɛ nti me wɔ fa mu nyinaa de ɔmo ho wura mu na ɔmo hwehwɛ me na yɛkyi no nti ɛbaa ne saa no ɔsan bɛ dada me biom na ɔne me kɔɔyɛ nti ɔsan no kɔɔhe ɔsan ne me ɛkɔhyɛ mu saa na di nti no frɛ wa na wokɔ no because of ehu na ɛwɔ me mu ne nti no na me nso me soro nti ɛbaa ne saa no na adamfo bi frɛ me maame beginning na yɛyi no no ɔkɔ na adamfo no hɔ no me refie na adamfo no frɛ me maame no ɔka kyerɛ maame sɛ ɔmbisa me sɛ bibi ɛwɔ me ne papa ne ntɛm na asɛ wadwa ne ho ade na afa ne tirim bisa no patwan ɛna me maame bisa me sɛ nea yɛsi ayɛsi new nti ɛnum no ɛna mitumi nya akukuduro na meka kyerɛ nso ade a ɔne me yɛyɛ nie ɛna na adamfo no sɛn deɛ wɔ sɛ yɛtena se na yɛka na sɛnea ayɛ yɛntumi nyɛ ho hwɛ nti gye sɛ ɔne me tena ɛno na ɛnam so a mesa ɛde ne kɔɔyɛ by ɔne me fa nyama bebree mu nti ɔfa m'akyi kɔwo wɔ m'akyi ebi nso wɔ hɔnom a ntoma ne nyama nkurɔfoɔ de kyɛ me no ɔka kyerɛ me sɛ memfa mboa no na ɔmfa nyɛ me ho adeɛ na like memfa support no nti nkɔlaa ne nyinaa me ne wuyɛ no wama me ntoma da ɔne me a baako 9 mema 7 ma 2 patron brai na ha mu yɛ ne de panin no how many years patron panin no 29 July na wanya 18 years and no to so last one is what say last one no 5 years rather kwansa na mama e posoro mo tu ma de kro wo sa anyam patron daddy posoro mo tu wo nya bi daddy e bi shon sam my me ye bi nso e bo me ya rent me ko yiye and wono so mpe rubber no me sha ofa kwan be so yi a me nim nti wo be hu ana ye fun abaketom wo se ma de ni bi daddy o se patron wo di anu ayi patron Abraham pass for now we plan. But the answer get well. Omo was strategy papa. I saw for so we plan to take condom on. What ten it? Kasema. Nti eba ne saa no ntoma bi a me kon supa ma ye fiera na me si o me mpese mediska no nti me di beto bibi na me di aye nka nti me tontoma baako. Nti ewo mo a me bibi sisi me so se me bi e ko lak ne so me bi so na me check nya me check mama hu santoma no wo bag ni mu oni me ni na na hwehwe ntoma no wo dan mu ho ya hu nti me mpo de me tu ma adwen mu sa ne 1 week time na nkrofo bi be bop no mo sata no no ni fie by ne brother wo ho no ena me ko frɛ ne bra so me srɛ na nkrofo bi hwehwe ne nwa ne nti oni onti gye so obagi ne mu mame ena ne bra ne betena ase me nso me betena ase omo kita ade wo rubber mu ena omo de ba omo bie so antuma na me ne mekunu ni na hwehwe wo dem na ye santuma na omo si wakonyim omo ba wo form 2 because of enu nti wa say akola ni school nyinsen aba na ntuma ode bedada akola ni nie nti me ka cho mo se ntuma no mpo ya media o patron patro na ye ko asori aye odeni nu wo mu se se oni mu nyame adwuma no nso no wanye I say we jai onye adwuma ba na dan fofo no mo ko school ni na ye adwuma no pan draws won timi nye nyame adwuma se be sofo na ha mu ye de decide ade no odidi ma do abasa masa and I said go ya kiss me quick ka say nti no me kan ya omo so ntuma no mo mfa mam no mo de beye case nti ada na anwumre no ofre adwuma ba ya na mo de wafa wo ntuma de akoda da wo na me panties dozen so kan ho me bie so na aka 6 penny when you panties so 6 patron na so fu be no e crown say wo yire trust na tumi se sa ko pagel
ne baba ya beto ne sonsa no be obre ye ntoma 3 se me mfa 2 na papa ne mfa 1 na ma bre wo ne mba oni omo beja me ntimi nso ne ode che me no nti ne na aka na che so wo ma foforo so wo ma mpanyimfo se me ka ma wa wo me che ne ma mpanyimfo ye ko 17 Bray patron why do you oye carpenter oye mason oye painting and a biogas anya so uska kase nti me fa nyama we ni na dini na ma me ni egu me moment me nka me ka krampa na odani asem ni se enye santi no se meti bibia me nkasa nti na nsen ya mu no nkola no mpo ne aunties mu ma ne popcorn machine na ebro ni nyama ba eso yamfa ye adwuma na yamfa support nkola no na asem bi the machine ko si honum na me start se me ye we ni pe na okasa ho na light ni be kododo nti twen me pese me to meta nti se no ye na ye me asifim na majai nti ye the machine ko si inside wo be ho na wa ba se oye popcorn dia koma o de ye salaka na kwan abie sa wa ko fa 17 years girl impena wo ye down honum into ochi ade na no de akonkosu akreti nya that time na so oye adwuma obe ka chem se yentu ya ne ka sa obogiska na no de ode hwe girl na ebusuafo nti woman bia ye ne kwa asori wo ho no na ebre numle a ka boka me ma mi enkola nwa enkono no wo ma me no papa mo ma ne ye ho ade onya me ho ade e wo ma me no papa de o ma ye papa obi afa mo papa you are no 11 years 11 years starting in a die muchi ni tu muje asem na fi asem afere mo de na ma wale eri pankunu wanya ne ho ade na me ma me na ogine musa nka be ma ne be me ho ade na me ma me de free mu na papa de wa bantum blaze afa me papa wan hwe me ayo nti eba ne sa no woman bi na ye onu adwane na odi ahyebo na wasesa nyamafie gusu because ne kunu hu a one ne be kunti na wahye da so ati se okosi nyama mo obi na odi adwane na abre nti onu mpo no be ma me eat ni se me kunu ani girl bi twempra wo mo fie na chese nkran kron de nya dia papa na o ma musika kra tadwane o kire ye kon man kasa nti eba ne sa no nyama ne na abesan ye nti mi ankasa me pe 50 cedis na me call camp na me ko to ebro margarine konko sugar margarine konko ya na nido na me dey buy nti me start here 1 week time no me nya infaso 100 cedi wechi nti me ko government school bi e wo because that time na nkola ni na gufi omunko school na ya di ya ye wo area no nti ya mi asifim nti that time no so no ye security wo school bi mu wo honum se gezi honum nti no okwa ohwe nkola omunta de atiti ni nyama no to me to brand new uniform di mom wa bra ne mani gufi omunko school nti na eye mi atiti nti no me ko sugu government school for teachers ni so and omo ka kire me se me kunu ye oye adwuma ben wo se menya desk na me si o ono mpo ye carpenter nti mekwa akoka kire nso obe bubo desk ni bia mankola me kunu so onim se na ye bubo desk ampansu mi di esun efri ho no mo ba teachers ni ho biom nti me be ka kire omo no mo se me mo 50 cedis no mo mpe baby ma nkola no ntina na me fa 50 cedis ni nko na me nko pe top white na omunhye down bi nka ho na omunfan starting nti nyame adomedi omoje nkola no bai ade ba kwa na ewo ni se nkola na nko school ni ntino omunim atro ni nti penye no ni na chire ba ye de omukọ share class 3 because yes ye de omukọ nursery ni we a enye se ni omutintin ni tino na ye de omu share class 3 na third born ye de ni call class 1 na mamienu ye de omukọ KG1 nti nkola ni be start ohun se me de nkola na ko school ma ton popcorn de nkola na ko school ni ntino me ti other group ne baba penyin na be sraye oti me nche wo porch ni mu ye be wan sa ago ye ko hwa ye de we barra besi ho e de ba se ye se me kunu aton popcorn machine no na omo ba be fa wajiska no eno ni me ni da so ba ko pe adane misun ye santi na ne baba na odi ne nsa abo mechi se
ma enye hwi wo de jaisu that na me me last born na me last born nti me wo awo kan me no nso no o se me ntwa ntro se me ko hospital me nso man to me antwa ntro na me ka kire nurses for ni so me ko hospital da wa ma me anko hospital da nti asorefo na omo ni me ko data na esi asore na ye ko oja me was hospital o me di 1 week me su chin me ya fra me se me be no mo edure kakaka me bo fom wo nurses for ni na me bisa me sa den me ndi de na me so na nsa ne be ma ne mba ho yo na obi anso nsi ho ye nti omo gigi 11 cedi to bua na omo de koto ofofo wo hospital ho ma me na me die na me to me di no mo eduro no nti asorefo no na omo be yi mi awali food your ukobi asor so far so far ne siamen mintle wait me anya nya bituma ne siamen kiss me quick mintle atimi no wa won kono di unkwasi asem se abai wa ho fedua tisa na wonni ene wo se eti ho amana fa ne so akaka ka bodi to ka so fa ne wodi ene wo fa nkofo mama ayo di so country yo ka say nti enam so ma ye be free honum ye free honum no ye betina ne antifie wo kaso adade ho na okoka kire ni nebusuafo ni se meme mpe adwuma meme ye kwadwofo entun me ye mama ton dokun da ma ton wache da ma ton beans da ansa na pop se me ton ade no be tum kola ni lai so mu mbeji na mu ndi no be tu ya me nsa nka bi na dwa na hye because some probably we sala and kondi e sala isi e be je aduane a se e ka beba susuru nti okotwa asantro ni mom no me wo no ma me da ho aye bo 4 pe an machi 4 na ni anti babia be bo pono ni mu ye frɛ ni dina na dina be bo pono he hana wasem no ye ntwa so se di anti na oba se ni enta me ba ya titi ni nyama no ma ye huhu sa manhwa wa tuto nyama na esi ho by me mpa aware ni bio masisa nyama ni na because me de na okoton no don go me 30 no me di atika me ntuma me bre ya me nya ye na ni na afri me se okoton ye nti we ye foforo na me nsu matematika se ba se nye de ba me ba ni se odi asem na koma me papa mu ena odi sika nso amom na omudi na echi nti me matiti a me femu no me papa mu still omum believe me obe yare ye koda hospital me chiri ba ena ye kohwe na no ne ba first o twantro mom se manfa ho me ba chew edie na o hwehwe because what them no me busuan for so omo apo me because of onunti omo apo so aye dia omo say by force me san kwa aware na me se me ntu me nko die na betimi ayaboa wo se mu se no treti me nuanom se manfa eho ade nyama na ambre na obekum police case report on the channel. What be threatening with the thing TV so? Report on the channel. Why? A police case. Report to the channel. Now, or China be too near. You so on a car say, obey say. Pacho, me de call police station almost me fan call. Hello? Hello. Mr. Kwanza. Hello. Mr. Kwanza Majue. Hello. Hello, good evening. Hello. Hello, good evening. Mpacho, good evening. Mr. Kwanza, bibi aboko de. Nyame adom. Ye de radi ase me pa chew. Ye fra me so fuma me wo hini ni. Me kasa o SOMPA TV so kumase. Hello. Hello, Mr. Kwanza. Yeah. Me say ye fra me wo so fuma me wo hini ni. Me kasa free SOMPA TV so kumase. Maami bi e fra ne Rita. Wa ba ade asem Anna. Wa ba ade asem bi abeda e so wo yire no no.
One na wo nkola. Ane Anna. Anna ai. Waso oni wa wo nkola enkono. Popcorn machine. Wafa akoton. Wafa popcorn machine akoton. Popcorn machine. Machine bang. The ediche popcorn no. Mami, kachira no, machine anyane dia. Many na mama machine. And I'm a popcorn. Onya semu bia nkan, onhwe na mambo ni bia. So onya semu bia nkan no dia pro semu ba ho a, onhwe ni ye. One time no na say, me ma we bia ni bi unya djuma me na me hwe, me na me hwe nkala no. Now, that me say me say I say djuma ba wa party nyama, asesa nkala no ko. Oko ya no so no, me no na nanom ko kasa, me hwe de bia wa na me no na nanom ko kasa. Me say no wutika. Ati o ka tell me say when ya ba ma, nti no e no mfa me ho. Nti wa o block me na nkala be na o enza. No wa block me fa tika ne mfa he. Me kwa ne na nanom ko ko o ma mane e. O mo kra ne o mo de 5 million. Ene ntuma mienu ni buku ma o. Da na hwe nkala no. O se o ma, e ti o papa ba o so be ka o se o we ma police accident no. Na waju omo ne mi atise ho o di police baba be ndu be o fe bi on fan ko me man ne ma otena Mr. Kwanza mami asem na wo kan oti wo se oba ho be ma 5 million ni ade wo je wo se wo ma no kure bi pa cho me ko me na na frɛ me na o frɛ be ma no so na obisa ne se nkola ne no ne me wo ye wa ma me akokɔ da na o se da bi dia bitie enye no me hia me o mu ji sai scan ma no no mu ye ne ntuma ne we ba se abrewa ni so ojinya mane ba wo ji sika ma o pa cho oji 5 million na one ko send this scam o no kore on send me scam last time na wa send this scam o frɛ me a no o disturb me say me fa na echi me ye member so wa bra me wo dem de bia no ne me kun to kwanti sa da na me block you no in some no kan na me man reply sa say manya bi nso onjai ma say mami o so a threatening case I report o say kate Mr. Kwanza hello mommy asam no me say ni nyina wo ne nana ho ne papa ho omo no mo ji sika ma no so me hwe nkwala no me yale ye me frɛ no me the hospital over how 2 times ne mba me no yale ye ebe kan me ho me frɛ mami amba machine no e me de anya ne dia na se onyo nya asem bia nkan o de asem ne na mo ne me akɔ wadwo fu afrɛ me me ne o ma kasa nti Thursday me kɔ ho me ne nana ne papa yina akɔ ho nde ho no ne me aba ne kwa yo mate onya bibia nkan onyai na me pa jo Mr. Kwanse say no na chese nya wo ne nete ana me ne nete no pa ke niama wan ka ho hwe ankyere me ma me say wote wo ma fi oko akotra bubu achi wa be gi 4 million any and to mamienu ni duku mienu say wo ba be hwe nkwala no omo charge me 1000 ana msi mi nya mo na me ana me hwe omo Mr. Kwansa wa be gi sa ni o ma ni nyina yate ase wo si asem no waju mo be kɔ ho a yate ase na wo so ni na ye mojafra eno no ye be da ne ya breki ma eno dia bebi ono be ko bi o be breki bi o mreji na ye se wo fa akola 11 years na wo ne da ye mojafra Mr. Kwansa na fa obi 11 years o me ne start nantie me ne ma mi nim ni nanu ni na nim me ko komo musika anso mu jitu mu na me ko tu ni tinsa no wo fie se wo de ni gane kwa tema anso mu jitu mu ko tu ni tinsa ntino de ole na ma o kan de e kwa wo de ni gane kwa tema no how many years wo boa wo ma me no papa wo ma mwa wo na ne ma me ne papa nim se akola ni sha en wo mu ji hotika ekom about time bi ekom nti ye beton ye ba e de amakwasa mpani ebini ekom ya ton ye ba 11 years amakwasa mpani hwene se asa sakraman popcorn machine oba wo na wo enkura nkunu e de ye adwuma no wo gina afidie so nya kokuduro se eye miame dia na maton o kwaruto ne number kwaruto
Order. O kwasen konka. Na mo nyina mo ka mo bi. And the breeze. Hwa the sesa kana man. What me afọ bi pa 11 years. Eni na timo jafra. On so ti ba bi ope bi on fa ko. Na tese no kweso ne ye. Wo ye ni paponi. Wo sa papa ya. De tia mfe. Sweet bad ya. E good to see fu mu a. Esi taxi station. Na wo twi ni. Wo ye fu. Na wo ni ene wo se. Wo mo so ma amwa wo. E komoti. Awofo bisabi Jimmy. Wo pa 11 years. Bema kidnapon. Ya chim. Ya anya no hwe. Edu wo se mu fie wona ankasa no. Bema bi eni ho. Mama, it's as simple as that. Report to police station. Mom, but your mama me letter say me fan come and or to train. So I say what you ya wada. It you nyina mo. Me what you for letter no call to train. Oh, all the fair je say. But your fitting circle dey ban 120. Me ma 3 million. I said the one what to hoya dey to dia di. Na so le ko. Why? Patcho. Yes a champ train. Kevin, go in person pay off. Hey. Papa, wouldn't you cry now?